Abusuafoɔ, aha yɛ GC News. Mema obi bi akɔ aba. Aha deɛ, latest hot nko a ɛna mede brɛ mo. Ɛno nti sɛ wonya subscribe to channel yi deɛ, bɔ mmɔden a sɛ wobɛ subscribe na wobɛyɛ a ne sɛ wobɛclick ɛyɛ the subscribe button no na wabell notification no. Woyɛ no saa, video foforɔ bi a ɛbɛyɛ upload no, wo the first person a wo nsa ɛbɛka ɛyɛ saa video yi. Afei wowie a na walike video no, give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ ma wɔ foforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wohu nsɛm dodoɔ no ara ɛkɔ so ɛwɔ Ghana ma mu hanom. Afei yɛmmɔwura yɛ nsɛm a abɛtɔ yɛpono so. Yɛntie ɛyɛ saa report yi a aba abɛto dwa, saa nkɔmmɔ yi mu ma yɛntie. Wayɛ saa nneɛma wei kyɛ sɛ mo a moba aban mu nyinaa, obiara wɔ asɛm afa nneɛma ake a ogyina hɔ yɛ n'ano dendenden. Wonim sɛ yɛpush sɛ yɛde ama Attorney General sɛ ɔmfrɛ no aba ECG afa nneɛma ake sɛ onim a meka kyerɛ no. PDS ɛba bɛ investigate. Mese ɛyi mini ɛ minister apush those nneɛma no nyinaa sɛ yɛm nyɛ dɛn saa nkurɔfoɔ nyinaa invite wɔn etu wɔn nam nyinaa tɛntɛnhu tua obiara to na wɔn pɛ sɛ wɔn bi tra gya dodoɔ naa nana bi dede na wɔyɛ nyinaa sɛ yɛkye na nkurɔfoɔ so bɛbɛyɛ dede no bi aboa no. Wɔn a wɔn kɔɔ yɛn de sam metuma ka 99.9%. Me ne o ka sɛ wokɔ National Food Buffer Stock Company, one of the Ghanaian banks ɛde akɔsi wɔn the immediate past boss saa company bi a ɛyɛ Okudzeto Ablakwa ɛde bɛto dwa a wɔn kɔ kra mo bi baeɛ a wɔn expire na wɔn tu no, ɔguarantee bank loan ɛde ma saa company no a ɔuse National Buffer Stock Company. Ɛna ɔde de yɛ guarantee yɛ deɛ Tsatsu Tsikata yɛɛyɛ a NPP sɛ nya akofoɔ de no kɔtoo mu no, ɛna guarantee yɛ wantumi antua. Ɛna mene kɛ sɛ yɛde suit na aba abɛto National Food Buffer Stock Company. Nana B was the then board chairman, nti ɛkɔkɔkɔkɔ ba ebebisa sɛ this kind of guarantee no, the CEO no alone can obehia board approval. Approval answer. Nti Nana B, ɛdeɛ na wo ɛba ɛbɛtɔ w'anim, adeɛ na ayɛ de fa ho. Kɔdwo, nsɛm wɔ hɔ o. Sami. Nsɛm wɔ hɔ. Nsɛm deɛ wɔ hɔ papapapa. Eti saa wei nyinaa nti wɔn a wɔn di akyire no dɛ dodo, wɔn a wɔn ni nsɛm na ama no o, wɔn a wɔn kɔ hɔ nyinaa wɔ nsɛm akɛseɛ ne adeade. Eti wei mu deɛ, Sami, wɔn mpɛ baabi ntena na obiara nana mi ka kyɛ ɛyi bɛn no sɛ because ma check yɛ na mi kɔ AG office no, mo deɛ na yɛ ready. Obiara nkurɔfoɔ deɛ toatoa so sɛ nti ɛnam sɛ o ebi Ɛyɛ onuadɔ, onuadɔ. Na sɛ nyina bɛn deɛ mi nyɛ sɛ obi ɔbɛkɔ bi ɔkɔ bi sɛ ɔbɛkɔ gya no, wotuma seɛ ɔkɔ bi ɔbɛkɔ gya o no. Bɛn nko adeɛ nka mɛda sɛ Yɛn nyinaa o, dabi. Bɛn nko adeɛ. Ɔbɛkyerɛkyerɛ mu odi bi anaasɛ wɔn ani bi ɛho nso deɛ nyɛ small money o, 50 Bɛn anim a, nnura Sami wɔn convert $58 million to Na ɔmo de akɔ kora cedis. ɔmo ntumi nyɛ yɛ Edubu Ahene nsɛm na ɛkɔ sɛ. So Edubu Ahene na eplead bargaining no. Ɔno he never he ɔmplead yɛ. Me ne ne kasa every day, ɔmplead yɛ. Ɔmplead wokɔ plea bargain ana kyerɛ sɛ you are guilty ana ɔni. Plea bargain yɛ dɛ. Mesrɛ wo, mepatɔ mepatɔ Mede me time no ama na sɛ ɔkɔ a ɔpa kyerɛ sɛ woayɛ guilty. He hasn't admitted sɛ ɛna mehyɛ sɛ plea bargain yɛ dɛ. Ne witness statement koraa mo file yɛ. Yama mo ne 2 weeks. Lawyers e plea bargain. Attorney General, wo Ɛma witness court statement a waka kyerɛ woyɛ ne yama lawyers 2 sɛ- weeks ntumi ɛmfile. Yo. Ɔsi ɔn Ɔsi ɔn yo, yate. Wode sɛ obi bɔ musu mɛ nkasa meyɛ din wotɛ wokasa memfi wo ma ne ŋa ɔtiri mu sɛ obiara ni hɔ nom a originally 88 years mpo ne yɛdi a yɛnni 4 years ne yɛmfa 4 years ma mo o. Ɛde ma no ŋa mu tim bronya de mo ani kura maako maako deɛ ɛbɛyɛ 20 deɛ mo nsa bɛka opposition. Ɛti sɛ wote hɔ na mo count nkurɔfoɔ bi a wɔbɛkɔ prison ne adeade no, I can assure you sɛ woanhwɛ ɛbɛduru so mpo na bi a wɔdi ka wɔ prison hɔ ne wɔahu. Wonim sɛ mo docket na yɛ ready. National Cathedral. National Cathedral mo docket yɛ ready. You are the PRO tí nso kasa no ahwɛ yie. Ɔno nka board ho PRO de ɔkasa mɔ. Wɔn nyinaa yɛ the same, ɛyɛ the same company. Bɛfrɛ no one by one. Board of Trustees, okay. Yɛnfrɛ no adwɔmpo a, fine, but mpɛ sɛ ɔyɛ awɔ sɛ na wɔn docket yɛ ready, yɛ prepare wɔn deɛ no. Ene from next week going, ɛbɛ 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 hit court. Etu ka biribi ano ahwɛ yie sɛ ɔde obi bɛtum no anhwɛ a ne nipa no de card watum. Ɛna mpɛ mi yɛ yɛ asam maame kɔ wuntumi issues no so. NPP foɔ nyɛ serious. NPP foɔ yɛ serious anka wuntumi kɔkɔ yɛ program sɛnka ɛtuo sɛ wuntumi kasa ɛna n'ano paayɛ ɛna sɛbi ɛmu sɛbi ɛnya ado aban na kɔkɔ fa na ɛyɛ different, but wuntumi adeɛ de ato ne so no sɛm yɛ different, ɛyɛ different koraa. Na mmea mi nwanwa sɛ yɛakye wuntumi de n'akɔ te mu adi 3-4 days na ɛyɛ ɔmo ya. Oliver Vama yɛ odi how many days wɔ hɔ? The whole the same yoko odi how many days wɔ hɔ? Wɔn no sɛ yɛpɛ sɛ yɛhu obi a sɛbi ɛmu sɛbi ɛnya ado obi a obetumi contribute to ɔman wɔ ne wuntumi a Abranteɛ no ne biribiara wɔ anim kyɛ wontumi. Yɛ ne too mu no Ghana mo yɛ dinn na ɔnyɛ nipa. Mo ara na mo faa na mo de kɔto mo antumi amfa sɛm papa bi anto ne so o. Mo de kɔkɔ hyɛm kama. Yɛafa wontumi de no akɔ. Wontumi nneɛma a yɛde agu ne so. Wohu sɛ ne kaa no ɔde kɔ wohu sɛ ɔntumi mfa nkɔ fie biom. Kaa no a ɔtena mu de kɔɔeɛ no yɛagye kaa no asi hɔ. Ɛno nso so yɛ another way because ne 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 cars no nyinaa watwe Alex watwe ne nyinaa afa mu. Eti wei no wɔyɛ fraudster anaasɛ ɔyɛ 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 deɛ ti ne case no yɛ different o eduru baabi a wɔn sɛ ɛde civil civil wɔyɛ criminal case na wɔnya bebree no eti nyɛ ade ketewa na mo te hɔ na mo mo ayɛ obi akɔkɔ wɔn ara na wabi wabie ne company no wɔn ara ɛnam wɔyɛ ne nneɛma sami nneɛma wɔyɛ ne nyinaa ɛne Ghana sɛ wɔn sɛ even wɔyɛ money laundry sɛ wɔn sɛ ɛno nso ka charges no ho. Yeah, according to according, according to, yeah, deputy attorney general. Thank you. Na sɛ obi yɛ saa nneɛma wɔ yi a ɛno yɛ ne personal adeɛ a wɔyɛ o. Ɛkyerɛ sɛ motumi sɛ nipa no ɔyɛ chairman deɛ fine ɔyɛ chairman but de de chairman no a wɔredi no ɛnyɛ ho nneɛma na wakɔkɔyɛ no na mo asɔre no mo akɔkɔ duru hɔ mo kɔɔ yɛ soso anka mmara na ɛsɛ mo de yɛ adwuma mo di mmara so na mo kɔ pɛ bail ma no na nka nneɛma toto yɛ mo kɔ ɛnyɛ na mo yɛ o ɛntranse ɛna mo akɔ transe Wo ba bɔ korɔno wɔ fie na sɛ nka sɛbea mu sɛbea nya ade wobɛkɔhu abayɛ sɛ o ebi a me ba korɔno na ɔbɔeɛ no nhyehyɛe bɛn na ɛwɔ ho ɛkwan bɛn na mɛfa so a mɛtumi awura mu a yɛatoto nneɛma na sɛ menya NPP foɔ anka mehu sɛ obi nya asɛm ne personal case sɛ mɛtumi manya asɛm no makɔkɔfa lawyer lawyer Digi because sɛ saa me, eh, me case bi no lawyer Digi na mfrɛ no ɔsɛ obi bi ɔbɛ lead me nti ɔno yɛ me lawyer na mewɔ hɔ nom a na sɛbea mu sɛbea nya no mahu na ɛyɛ bɛn Asɔre so adu wei sɛ ɔba wobɛdi mafrɛ wo me ne wo nka ɛme personal adeɛ ɛnnɛ NPP foɔ gara ni maako akɔ so asɛm a wohu sɛ asɛm no asɛe no monni wɔ buo mpo ma nipa ne lawyer no because NPP foɔ ahu sɛ ɛyi ɛyi saa lawyer ne fɛn sɛ kɛm ɛndi afi ako bi wɔn support NPP sɛbi emu nsɛmfo na wɔn di no bi wɔn support eti no yɛmfa n'akyi na nkɔyɛ ade foforɔ wɔn deɛ mo akɔkɔyɛ mo yɛ adeɛ mo nyusu mmara nfa nyɛ adeɛ mo gyina hɔ sɛ mo kɔɔ mo kɔkɔyɛ wo ntumi no yɛ ama mo kwae. Na saa tam a ɛyi wei Kwaku Anyidoho nyaa problem no, wɔn maa President Mahama ne nipa mmienu mmiɛnsa kwan ma wɔn kɔkɔ hwɛɛ no. Wahu deɛ ana mo a mo ka no. Wokɔ no wasesa landguard fo adi w'akyi. Hwɛ nkurɔfoɔ a na wɔn di ayi ayi akyi Bawumia akyi. Landguard fo nko ara armed robbers ɛna waso adodoɔ na wɔde adi wɔn akyi. Na wei yɛbie na wɔn wɔn pagya na hefa na wɔn bɛfa. Gye sɛ tutu nti wei deɛ ɛnyɛ antɔ ɛnyɛ ntua. Papa yɛkaa sɛ wo ɛne bia sɛbea mu sɛbea nya do atitiriw mmienu anaa mmiɛnsa ka wo ne wokɔ general secretary ɛna bi a chairman anaasɛ organizer baako bi na nka naka ho na mo akɔ akɔhwɛ ne kama na mo aba mo na akɔbɔ nkɔmmɔ ba hwɛ ɛkwan a mofaa so a mokɔ moyɛ mo biribiara basaa wogyina hɔ sɛ ɛno nti na yɛto aba ma bae foforɔ wei nti wopɛ sɛ ɔkyɛ sɛ bɔne a mo adi na previous wei nyinaa no same wɔpɛ sɛ ɔkyɛ yɛntwa ne nyinaa nto mu o. Yɛntwa ne nyinaa nto ngu, yɛmmra mɛyɛ papa because wɔn adi bɔne. Saa bi na wɔde yɛ wei no. Ɛyɛ saa ɛyɛ papa yi a na ɔyɛ ɛyi o yɛ Domlevo. Mo sɛ ɔyɛ ɔnyɛ Ghana ni, mo si ne age ne ade ade. Mo yi ne kɔ yɛ later na mo mo sa yɛ mo de kɔɔ kɔɔto na kɔɔto no sɛ o deɛ wɔn yɛ yɛ nyinaa nyɛ papa. Saa tam no na mo de mmara no awe no ayi no akɔto Togo sɛ ɔnyɛ Ghana ni. Civil society groups. Mo tema sɛ ɛkɔɔyɛ na ɛno no na sɛ mo wia mo sɛ o ɛno mo de ayɛ correction mo de asi hɔ sɛ yɛdi bɔne wia ne yɛapepa yɛakyi. NDC aba no wɔn ma mɛtena wɔn ma mɛyɛ saa deɛ NPP mo nfa nto mo tirim sɛ obi a wadi bɔne bi obi a wafa Ghana sika bi a sɛ nka ɛyɛ sɛ company na ɛsɛ yi so meanwhile yɛtua sika no ato wo ntumi account mu ama ɔno no ayi sika no bi de ayɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔde yɛ. Wonim biribi? Mehu mehu ade koro nti anka ɛresɛte Ghana anka ɛba anka ɛbɛbɛka saa nsɛm wei. Baaba saa mo de mo de ayɛ topic nti bɛyɛ nde wote ase. Na topic topic de bebree run ebinom abɔ korɔno ne nneɛma nneɛma still now woduru me me area mu Jerry's a ebi yɛ ahyɛ wo adwuma denden sɛ nso yɛ running story but ade de ɛho hia sɛ bɛbɛka hɔ a wote aseɛ. Mebɛn na mekɔ fie awie meba mehu sɛ police foɔ gyinagyina 18 no mu ɔno yɛ dɛn a. Ɛno ara ahyɛwofoɔ no wɔn agye area no mu afa dodo nti ɛsɛ wɔn tumi bɔ hɔ ba kakra wotem aseɛ ɛnti sɛ kɛne nyinaa running story ba wotem sɛ ɛho nhia nti yɛ ma mɛka hɔ ha nti kɛ ɛyi wo ntumi sei ka mehu mfasoɔ bi a ɛwɔ no so anka nnɛ wia ketee a ɛkɔ a ɛbɛfa sɛ ɔmampanin mu kyekyɛ ma dɔla ne sidi sidi apagya dɔla ewi ne pounds ewi kɛne na ɛsɛ ɛka baabari mu de ayɛ topic deɛ ɛsɛ ɛka ho asɛm sa so sɛ me political party ba ɛdu mpɛmpɛn so a Ghana fo ɛsɛ esua nyansa kakra wotem aseɛ Nyɛ biribiara na asɛm biara na obi nya a ɛyɛ sɛ yɛkɔkɔ tena hɔ sɛ yɛyɛ sɛ nka wontumi ɔkɔka ɔkɔyɛ political program bi sɛ ɛteɛ ne yɛ political program ɛna bi a n'ano paeɛ anaa ɔforo ɔforo platform bi na n'ano apa na party biribi na ɔyɛ n'ano apa nka yɛ different obi a ɔno no sɛbi ɔmo sɛbi anya ado yɛama no contract a wanyɛ mhm. wafa ɔmaa ne sika twitwiri die sɛ akɔkɔ di ne hɔnom a wanyɛ ɛte alleged mpo sɛ sɛ wɔyɛ fraud ne nneɛma nneɛma nyinaa mpo wotumi aseɛ mm. money laundry ne adeade ne car car no ɔde kɔɔ yi mpo no sɛ according to mpo source mpo ɛsɛ duty mpo wanyɛ o ti mhm. car no akɔ. Ebi mpo a ɔno mpo bɛkɔ fie, kaa no mpo de ebi mpo a na ɔnkɔ fie. Kwadwo, wei deɛ wobɛsɔ wo bodua mu ama me na eh, wei deɛ mo ani die ma. Um, ɛkora aka mu no sɛ NPP chairman bi, ɔmo nso yɛ press conference eh, concerning project ne ɛyɛ contract a eh, yɛde maa Wontumi a ofeeli sɛ ɔbɛyɛ saa nneɛma yi nyinaa nso wagye sika egu ne bɔtɔm. Eh, momma yɛnhwɛ saa video no yɛwie a Kwadwo yɛboa atoa so. Ɛyɛ press conference a NPP foɔ no bi ayɛ ɛkyerɛ sɛ Chairman Wontumi contract ahorow a yɛde ma no nyinaa no ɛyɛ adeɛ a wanyɛ, ɛkwan ahorow ne adeɛ nyinaa wanyɛ nso wagye sika agu no bɔtɔm. Ɛm sɛ aha momma yɛntie mmra. Na ɛnnɛ yɛde saa press conference yi bisa no sɛ saa nnwuma no ɛwɔ he? Wanyɛ. Wanyɛ. Mosiaso road. Wanyɛ. Trabuom. Wanyɛ. Mpasa Tia, Bɔmpata, Antoa Kurom to Asuo, Manso Nkwanta, Ahensan Fire Service to Left Road. Wɔmmɛka baabi a saa contracts no wɔ ti a wɔnyɛeɛ. Na sɛ obi bɛto ama party a, ɛnyɛ nnipa dodoɔ a ɛbɛ register. Ɛyɛ kwan wei a wobɛyɛ a nnipa ɛkɔ nkurom a wɔbɛnya su afa no. Ɛno na wɔbɛnya su ato aba. Ɛnti yɛka sɛ wosɛe party no a, gye tom. Gye tom. Yɛse one constituency one million no na ɔsɛ ɛte 20%. Bɛma sɛbea mu sɛbea nya ado. Ɛduru baabi a nkwaseafoɔ bi so ka ho paa o. Ne ato aba ma obi no mu. Obi akɔ kɔyɛ dwiri mu sɛ obi ayɛ bɔne sei. Mo so mote hɔ mo se mo hyehyɛ mmara. Mmara no a yɛhyehyɛ no ɛne odi anaa awie wote maseɛ. Na obɛnya MPs wɔn nso a yɛakɔ tena fam na obi bisa sɛ deɛ bɔne na wontumi yɛɛyɛ wote maseɛ. Na ɛnɛ medi me general secretary no ho fɔ paa me former general secretary wɔkɔ campaign saa tam yɛ nyinaa ne yɛnim sɛ John Boadu ne ne su ne ne ban binom nyɛ nti no yɛ fɔɔ so yɛ campaign bi ama nso bɛtumi awini but King Nicholas ɔhwɛ ne kasa kura ɔkasa mpo a wotumi n'adwene mu mpo nnɔ wotumi aseɛ sɛ sika no yɛmfa bi mma nnɛ yɛmfa bi mma ɔkyena na obi aka kyerɛ fa sika brɛ no physical no obi anka sɛ fa sika brɛ no hmm. mo na mopɛ bɛn ama nipa no ebi papa mu ɛsɛ mokɔ court kasa bi sika no a yɛde ato no so no mhm. yɛ pidi sɛ court ɔnyɛ dɛ ɔmfa mmra fam kakra nyɛ dɛ ɛma yɛ na na wɔka biribi sɛ sika no wɔn nni bi na wɔn mpɛ sɛ wɔn sika no wɔn wɔ bi paa hmm. na ɛsɛ wusa adeɛ na akɔyɛ wɔ faase na nti nkuro wumia yɛ no yɛ wɔn mia so etu hmm. because ɔyɛ mistake ne ɛkɔbɔ odi sɛ kɔdwa ɛbɔ a na ɛde 50 million Ghana cedis no baeɛ a yɛbɛsa akɔ kyɛke nkurɔfoɔ no nso wɔ hɔ o mhm. wɔn a wɔkyi wei mu wɔ hɔ wɔn nso bɛbusa sɛ anyɛ bia nso sika no nya fie wotuma sɛ mhm. na Bawumia wo de wɔkɔfa sika mmra mm. wɔ Bank of Ghana ɔkɔyɛ deputy governor ɛbɛkyɛke ne pay mhm. ɔbɛdi vice ɛbɛkyɛke ne pay allowance onya ɛka bɔ mu ane yɛhwɛ sɛ Bawumia wososo abɔ korɔ no ko ɛhefa na wonya saa sika no fie eti wɔsɛ deɛ ɛtetɛ obi a wɔade bɛba bia eti wɔn fa nkɔɛ no ayi a afanyɔma sɛ ɔte fam yi ayi 60 40 ɔwɔ bi so osuro ɔnfa ma obi anfa ma nkurɔfoɔ nkɔ dodoɔ naa wɔ bi na sika nkurɔfoɔ awia yɛ ade ketewa dodoɔ naa yɛ akorɔmfoɔ na wɔn gyina hɔ but obiara suro sɛ ɔde bɛba ɔtɛm aseɛ ne nipa no adi saa bɔne wei a mo asɔre akɔ akɔgu abɔnten sɛ egyina hɔnom na mesa di NDC foɔ ho ya. Owu di NDC foɔ ho. Aa mo a mo wu wɔ man no mhm. ɔman deɛ wowura wontumi nyɛ wopɛ sɔfoɔ adwuma yɛ ntina Pentecost Roman ne Methodist ne adeade wɔ wakɔ hɔ nom ɛhɔ deɛ ade papa nko ara ne yɛyɛ yɛde amammuo hyɛ wo nsa a woyɛ papa na wodi bɔne nsuo na bi hɔ saa yɛ eh, police eh, tank na yɛde yɛyi ti nsuo no eh, for the past bɛɛ 2-3 years yɛ yɛ yɛnhoro mu mm. yɛ nsuo ne taa mu a adɔ na nkurɔfoɔ abɛtena fam ɛsɛ mo de nsuo egu nkurɔfoɔ yi so na wɔn gu hɔ no ma wɔn agu hɔ eti tank tank sɛ esi so ɛtɔ de yɛ dɛ mhm. yɛ womɔ ne tuo womma ne hye womma ne tear gas ɛyɛ hot water mm. wobɔ mo hot water na obiara kɔ ne fie kama mo de adeɛ no agu na nkurɔfoɔ wɔ egu na wɔn yɛ dede wotuma seɛ. Nnɛ koraa deɛ mehu sɛ bi mu de tiles bi ekɔ ɛkɔ gu ɔnom ɛnna mpo bi polisifoɔ no na ɛnna mpo bi de tile mpo ekɔ so ɔhye no ɔde gya mpo tum na polisifoɔ no epa ne kyɛw sɛ ɔmo yɛ sorry mɛma ɔmo nyɛ saa daabi o ama mu emu ni soft saa edu baabi a ɔsɛ ɔmo aho yɛ hu wote aseɛ nkyia kɛseɛ so nkɔma remu remu akya wonyɛ wonsɛ ɔno ɔnyɛ security expert yes but ne sector no wode compare nkurɔfoɔ no apart from twum barima twum barima ne side no ɛwɔ no ɔhen fa na ɔmo wɔ no narcotics wɔn na wɔkɔ no 33 10 kyɛ sɛ nkurɔfoɔ no a nyankopɔn ɛma ɛbalance wɔn kakra no mm. bɔne nko a wɔtɛ nam one bɔne mm. nko a nam one sei. ɔba te nti npc a na wɔn gu hɔ nyinaa kɔ agya lɔya na ɛnam hɔ. nam one mede nam one bɛhyɛ sɛ metumi move ni kakra nam one sei wopɛ mm. wopɛ amorɔ ɔba ata yi ni wohyia nam one sɛ ɔsae wɔatumi akɔgye obi gold ɔtɔ gold $4.9 million up to now wɔntua wɔntua gold nyɛ deɛ Wɔn kɔ yɛ wei no wɔn de ɔkɔ kɔ tɔ fi obi hɔ nom up to now wɔn ntia wotuma sɛ eti kini kɔ la mi kɔ ma nim deɛ mi kan ne sɛ at the end of the day papa wei. Ɛni kwa sɛ ha ɛho mpo wɔn mo make sure sɛ mmara ne ne bɛdi ɛne saa tumi ne ɛwi ne ɛwu no na n sɛ wɔn sɛ wɔn nyɛ adeɛ o mhm. saa tam otumfo issue baeɛ apart from ɛyi eh, sɛ ɛyi eh, ntumi mhm. n sɛ ɔka sɛ ɔyare yɛfrɛ no ɔka sɛ ɔyare eh, wɔde yareɛ no kɔɔ akyi ɛna mpanimfoɔ kɔ paa kyɛw ɛmɛ odu hɔ ne kyɛ asɛm na yɛ de ɛwu mhm. yasa akyi na mo saa de te hɔ sɛ wɔyare na ɔda hospital wɔde sɛ te sɛ naanu anam yare kɔ region the same thing o mi da hospital ɔnso da hospital masa mo fa no kɔ cell mo nkɔ twa ne light mo n'ani. Engu n'ani so mo wɔbɛpie n'ani so biri no mo make sure sɛ ɛyɛ sɛ ofeesi nneɛma wɔde saa wei naa na ɔde yabeli na ɔkɔ fie wei nfa so ɔbɛn nea enyaayɛ wɔn make sure sɛ ɔyare a nti yɛnyɛ ndɛ ɛɛ chloroquine hɔ para hɔ mo ma no bi ne wɔnom na mo fa no kɔnkɔ tum saa nsɛmfo no a wɔde yɛ kɔ kuma sɛ yɛyɛ program mhm. yɛn nyinaa ɔman yɛn nyinaa yɛ deɛ yɛyɛ program ah mesi ɛwɔ adehyeɛ ɛfam yɛ ɔtɔɔpoɔ no mhm. na ne boys abɛgu fam sɛ ɔmo man na ɔno nso abɛpa keka hɔ. Sɛ ewie a deɛ ɔbɛyɛ bi ɔbɛyɛ nyɛ one day nyɛ 2 days, all the week. Baabi a ɛwɔ biara wɔne ne nkurɔfoɔ sɛ ɔmbɛku ɔmo nya adeɛ ɔmbɛyɛ. Wontumi wɔ panimu a sɛbi n'adwene wɔ fam, panimu a wɔnim nyansa, panimu a wɔnwene nkɔ nkae ɛm na ɔsɔre sɛ nkurɔfoɔ mo saa adwene ho mhm. Saa tɛmɛ kɔfa gold ba bɛgu wei no ɛbɛgu ayi TV so no, ɔfrɛ obi sɛ obi mmra mɛnka gold no mm. Me ne wo kasa kɔ wɔ yarefa kɔkɔhwɛ ɛda yɛ wontumi asiesie wɔ yarefa na esi hɔ no mm. Ɛkyɛ palace ɛnkra yarefa ha yɛ kɔ na kɔhwɛ pool ɛ eh, swimming pools a wɔyɛ more than 1,000 egu ɛdanfa area mu hɔnom mhm. Yɛ ɔno ayɛ wuntumi saa akɔ wei o. Ɔde dɛm anaasɛ ɔbɛyɛ dɛn wɔ swimming pool. Ee wɔso wɔyɛ ɛyi eh, catfish ne ade ade. Ah. Yɛ ɛna wɔyɛ so do esi. Eburo ni nkyɛn wɔ ntumi anyɛ. Wɔn no eburo bɛn. Eburo na ɔyɛ sɛ ɔyɛ wɔ Kumasi ɛna mese Asantema sɛ ɔbɛyɛ catfish yi wɔ. Ɛna mese kɔkɔhwɛ wɔn tɛ wɔn wakɔgye sika na wɔadi ɛna wɔde bi yɛ rough na ɔno adi sika na ɛna ɔpɛ. Yes mm. So ado de ɛnyɛ ano pɛ o, sika no deɛ dɔɔso, wɔgye nketenkete akɛseɛ bebree ne nyinaa akyi. Ɛtumi ma obi anwene sɛ saa akoa wei de wei kɔto mu a na anim sɛ Ghana nyansafoɔ bebree mpo kɔ prison. Mhm. Wɔyɛ mi mu ne me ne kasa mm. TV TV hyɛ ɛhyɛ ɛwɔ prison mm. Sɛ ɔkae owura kwan pepra NCA NCA bɔɔs no eh. Akufo Addo ba ɔde tum ato now da so dɛm ɔmampanin bɔ ba ɔmpa de no saa tɛmɛ ne kɔtum no wɔ wɔwɔ wɔ ne kidney wɔ kidney problem mm. Akufo Addo ne wɔn fɔɔ so ne kɔkɔ dialysis ɔda so. Nti dialysis wɔ. Wɔnoa wɔ ne personal machine. Dialysis o. Yeah, machine ɔnoa use. Wotum ase. Oh. Abusua nfa nkyɛn sɛ mi use no as example. Wotum ase. Papa wei da so dɛm na ɔyare ɔyɛ ne kɔtum mu. Mhm. Wɔn so a na wɔn yɛ nipa bɛyɛ four. Apart from Dr. Nsa ɔno mmra ɔtumi nya no wɔn a wɔaka nyinaa kɔkɔ dɛm na wontumi sɛbi ɔmo sɛbi obi a n'adwene nyɛ adwuma wei na ɔno ne kɔ akɔtum sɛ biribi papa bi na asɛm aba ho. Mhm. Nipa papa a Nyankopɔn bɔ ɔmo yie a sɛbi ɔmo sɛbi wɔn mu nyansa wɔn nyɛ sɛ wontumi mpo no yɛde wɔn akɔ gum. Eti deɛ NPP foɔ ne yɛn deɛ moma ɔmo ntie obiara na ɔmo nyusu NDC mpanimfoɔ nyusu nsuo no edu baabi a no ɔden a tear gas no so wɔ hɔnom, no bullet, those things no ɛyɛ normal ato mmienu to hɔnom a ɛwa na nipa bɛbɔ kɔ fie ano wafa ne wa mm. Wotuma seɛ mm-hmm. Mo nyusu those nneɛma no nyusu ɛsɛe wɔ Ghana mpo akyɛ wɔ ha. Eti deɛ mɛka ne sɛ wuntumi na ɔmo ntete ɔmo ntete ne dodo mm. Nipa wei nsɛmfo a wadi mm. Nsɛm a aka fa nipa ho wɔkasa te sɛ sɛ bi buabua sɛ ɔte popɔ so wei sala nkyɛn mate ka kyerɛ sɛ deɛ ɛbɛto no no onim da mhm. Onim na sɛ mesɛ panin due mate mante mhm. Asɛm ɔka ɛnnɛ na ato no no na wahu nka obi a nka asɛm to a nka ofiefoɔ ne nka ɔmo difa ni wo mhm. Baabi a wofi nka hɔfoɔ ne nka ɔmo taa wɔ akyi mm. Wahu asɛm ba a yɛn nyinaa nkurɔfoɔ ɔmo ka nneɛma fo fa ne ho no wɔn nyinaa fi Asante Region o naanu a mekɔ Asante Region onyaa ne keesi si ɛto aba wɔ Asante Region bi mu a deɛ ɛyi a percentage NDC nyaa no ɔbɛkɔ n'anim. Before this Wuntumi case, yɛto aba NDC 57 ne nkonya bi kɔbɛnya bɛyɛ 53 54 mm. Ba Wuntumi case ni yɛto a NDC bɛdu bɛyɛ 60 because ɔmo ameki sure ɔmo akyɛ sɛbi ɔmo sɛbi ɛnyɛ nipa fo baako a wɔadi nsɛmfo wɔ kuro wei mu akyɛ ɛne amoa no. Wotumi tumi tena ɛyɛ ne television so na ɔse His Excellency John Dramani Mahama ɛba Ashanti te sɛ ɔbɛgye pɛm ɛwɔ ne hɔ nam sɛ ɛka nsɛmfo wei nyinaa yɛ saa nneɛma wodi na wɔn mpɛ sɛ ɔka no atɛmdidie wontumi nka bi wɔ wei so o wontumi nsɛm aka fam ɔmampanin ne abusuafo wontumi nka. I'm telling you, wɔnni hwee because of wɔwɔ abaa bi support no, wɔwɔ Akufo Addo bi support no, wɔwɔ Nana nka mmiɛnka bi bi support no. Ɛnna Akufo Addo na wɔyɛ fa wɔn a wɔdi mo akyi a na mo di nsɛmfo no wɔn sɛ sɛm wɔn sɛ ɔte fie wɔn sɛ mmara no kɔba no wɔn sɛ ɔte baabi wɔn sɛ agyina ni wɔn wine akɔkora bɔne wotuma sɛ wɔdi tɔfi ɛsɛ ato ne pa wotuma sɛ ɛnante kama na no baabi at the end of the day wɔn mo a mo di nsɛmfo no mo na mo kɔ problem problem mo nya yɛn afɛ ne yɛ ahyɛ ase o mm. Mo bɛ kɔ na deɛ meka ne sɛ ɛyi yɛ attorney general wɔn keka ne ho ma yɛ mhm. Cases ni dɔɔso wɔfa ne sɛ 4 years, 4 years yɛ short. Wɔn make sure sɛ sɛ wɔn a ɛbɛn sɛ jail wɔn yɛnyɛ ntɛm. ntɛntɛntɛntɛntɛm mm-hmm. ne ntumi finish nkurɔfoɔ no na Ghana ntumi eh, resetting ɛna ɛde main one o oh yes NDC supporters ɛbɛyɛ te 80% to aba no because of saa nkurɔfoɔ akorɔmfoɔ dwa bum yi yɛbɛtumi make sure sɛ mmara no ɔmo bɛdi. Kɔdɛ de bi a meka sɛ His Excellency John Dramani Mahama ne 4 years yi sɛ sika ahorow ekodi nkurɔfo bɔtɔm, nneɛma a wɔn awia, ɔgye saa nneɛma no ma yɛn kora 4 years awie. Awie. Wɔde kan yɛ project, wayɛ nneɛma bebree. Na project no Ma yɛn ɛbɛyɛ no no. Because wotwɛn a, nkurɔfoɔ akɔkora, nkɔkorafoɔ mo, ebi wɔ 80, ebi wɔ 70 something. Ɔmo wɔn papa yɛ ɔkɔyɛ sika tire yi so ahunu panin bɔ nea wɔde 83. Professor ɛyi. Ɛyà. Ameye Kofi. Ameye wɔdi 80 plus wɔ ewu didi di agorɔ a wakɔwu, wakɔwu ama case na Na professor asɛe. De obi yɛ nkwa nkɔtena fam a ama. Eti deɛ mo bɛgye no sɛ no kɛrɛ Japan kɔyɛ ntɛm obi eli yɛ o ti ma se eti saa nneɛma no mo agyegye ne ntɛntɛm no obi ankowu nkɔkɔafo na adi bɔne no owu adeɛ no ahye wo ne ne ɛsɛ no ahye o wo ti ne ma se ofunu wɔ asɛm. Eti ɛsrɛ mo, mo nyɛ nneɛma no ntɛntɛntɛntɛm ne yɛ make sure sɛ bɛgye Ghana nneɛma ma Ghana ne ewia saa 38 fo na meka saa 38 fo deɛ wɔn mu fi Ghana kora, Ghana bɛtɔ yie, Ghana bɛtumi akɔ n'anim deɛ ɔbɔne wɔn abɛdi wɔ Ghana no kin hwee ne wɔbɛtumi de ayɛ o na wɔn mfɛre adeɛ soso na mo gyina hɔ sɛ di obi gyina hɔ sɛ di 50 years mpo ana wadi how many years? Wonim buronya dodo ɛwɔ ɛ buronya mako mako 50 wo ne wawu dadaada ne wawu da. Na meka sɛ NDC foɔ no ara sɛ wɔn bɛtoto nneɛma yie na ano a mekɔ ayie baako ma ehu wɔn yie mba mba bɛka ɛ mesa aka ne ne biom because wɔn yi so Sam James yɛ asɛ wei scapegoat ɛna wɔn yɛ wɔn de example yɛ kɔ ɔma goal papa yie no ayie no wɔn ba yie no kama, wɔn bɛ hyɛ n'animonyam, wɔn ba wotu supporters, wɔn su mu fo nyinaa tɛ akyire. Oh, wow. Wɔn abo wɔn abo ne yɛ akɔ pake wɔn abo na wɔn abo kɔ na wɔn di n'akyi asɛm wɔn ate sɛ sɛ mímí nkyɛ sika saa na wɔn abofoɔ ne Obi tumi bie n'ano. Ooo, me makati nie ɔtɔ ɔso ndansi ne wɔ akyiri. Ɛyɛ mmɔ din, yɛn ɛna mi sɛ maka mi mu obi adi. Deɛ mi kan ne sɛ wɔn nyɛ saa deɛ wɔn mi yɛ wɔn nsɛm wɔn hwɛ party foɔ no because foot soldiers na wɔn appointment wɔn nya bi biribi no wɔn deɛ naa ne sɛ Kwadwo yɛ bo a bɛduru hɔ nom a wobɛyɛ show kakra wate ɛsɛ wodi show saa na ɛsɛ mo yɛ ne party no wɔn a wɔwɔ fam no nya bi obi wɔ hɔ nom a ɔpɛ bi a 500 na 200 saa tam sɛ ɔkɔ bi mpo a bɛtumi ama more than that. Sam Gyamfi deɛ ba ɔma mpanin mpo de ɛdu baabi akwadaa bi sɛ wosɛ ɔma no 500 nti wakɔ yie na mo nkɔfɔ 200 deɛ na aba. Munya saa stingy na mode fititi na mokɔ opposition ne nikwa sɛ mokɔ no mototo nneɛma yie na nkɔ so yie wotumi aseɛ na radiofoɔ ne adeade no menim sɛ mɛsa aba biom. Mo make sure because meduru sɛ nkurɔfoɔ ho ɔmɔbɔ wɔ ha wotumi aseɛ. Still now ɔmo da so opposition, ɔmo da so wɔ opposition, which is not good. O party ba power, ɛno pɛ ne difference between NPP and NDC wotumi aseɛ. NPP ba a woduru ɔman fam ne other places na nipa ni hɔ biom, wɔn make sure sɛ obiara nya baabi, obi a ɔhɔ biara so a ne bɔtɔm yɛ kama, obiara hwɛ obiara ba. Woduru hanom a awerɛhoɔ mu a na nkurɔfoɔ nda so wɔ nti ɔmampanin baabi a mowɔ biara no daabi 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 mbɔtɔm nyɛ mabusa dodoɔ na wɔmampanin ne apamfoɔ mo ntwa mo ani twɛ radio station. Ɛno na mekɔ Accra, the same thing deɛ esi osi Accra ɛnɛ nansa mekɔ Ahotɔ, the same thing nso ɔhɔ na the same thing. Mo abusuafoɔ no wɔn hwɛ abusua na abusuafoɔ no ni yie mo abɔ dawuro sɛ sɛ wohia dawuro wei yɛ difɛni a wo difɛni adeɛ deɛ wohia aduane ɛna wadidi hwɛ ababa yɛ wɔte wei kama ɛsɛ so afɔn ɛho nhia sɛ yɛsɛ ba ne saa eti ɛsɛ sɛ adeɛ wɔn bɛtumi ayɛ ne sɛ mpanimfoɔ ntwa wɔn ani nhwɛ wɔn members. Ɛno ara ne me haw, members ne hwɛ bi wɔn mímí mínim sɛ mi nkɔdwo yɛ bo adeɛ wɔn ama appointment, wɔn ama appointment o mɛtumi de mi ti awurawura na wɔn aba obi ayi cameraman no ojú obɛtumi awura bi ama na yie ɔntumi tini deɛ naa sɛ obɛtumi atoto nneɛma yie na obi atumi ahwɛ cameraman na watumi akɔ n'anim kin etumi gye mu ama mi nua ba ne kyɛw pam de ma NDC mpanimfoɔ no sɛ yɛ a mo nhwɛ mo nkurɔfoɔ, mo nhwɛ boys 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 na sɛ ɔbrɛ wotumi ase obi bɛ adwuma na osu hwɛ ɛyɛ ɛyɛ nkurɔfoɔ bi kaa esisi a nkura wɔ nipa kaa mu, nkura wɔ nipa kaa mu adi ntia ewura de wura kaa bi ade nam popopopo emu sie mu na ɛsɛ ɛma mu yɛ ɛma mu tua do osi wei no ɛnyɛ ya so wei nyina advance ɛhyɛ pa mepa. Mompɛ nneɛma mfa ma nkurɔfoɔ no nso ni yie na ɛ pa mo de yie a mhm. Party na na di yie, party bɛtumi akɔ n'anim. Nipa 57% na wɔn to wɔn 57% wɔn to aba no mhm. So mo di yie a Ghana na na di yie no mhm. Ghana bɛkɔ n'anim, Ghana bɛfa ne ntoma pɛ fira yɛn nsa mɛtena mɛdi bɛyɛ 20 years, 30 years wokɔ opposition one week ne nipa esu no wɔn hwɛ foot soldiers no mo wɔn ani nye. Maame nda ɛyɛ Kodwo yɛ bo ase ne submission ɔde ama yɛ. Maame nkɔ Charles McCarthy hɔ, editor de ma ɛyɛ The Hawk newspaper. Charles, yɛntie o. King Nicholas, mɛda wo ase na makyea ahwɛfoɔ ne atiefoɔ. NPP press conference anaasɛ demonstration, wobɔɔ video no a mehwɛɛ manhu nyansane biara wɔ mu. Ayɛ sɛ anyansafoɔ no ankɔ bi. Because na mehwɛ sɛ mehu Patrick Boamah. Manhu no hɔ. Sunday na ɛm sɛ Liverpool foɔ yi. Nyansane bi wɔ NPP parliament sene Patrick Boamah. Manhu Samia Wuku wɔ hɔ. Wahu? Obi koraa mo mo ɔmo sɛ Patricia Appiah Gyei. Maame ɔwɔ anim nyam sɛ sɛ ɔmo. Oh, dabi. Kɔ w'anim ɛ. Maame nka wa sa dɛn. Hu anyansafo a hu anyansafo ana. Kɔ w'anim. Ka kyerɛ sɛ mehwɛɛ mu no. Manhu nyansani bi wɔ mu. Ɛyɛ Afenyo ne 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 likes ɛna akɔ hɔnom. Na wɔn abrɛ ɛna wɔn tenatena fam. Ɛyɛ normal. Wogyina hɔ a wobrɛ wotena fam. Wogyina brɛ na wɔatenatena fam. Enti no menhu biribiara a ɛwɔ mu. But nea ɛyɛ me nwanwa sɛ Afenyo Markin anka ɔtumi kɔ Supreme Court na in a day yɛafrɛ Supreme Court judges na wɔama no decision, ruling in his favour no, ɛnnɛ asɛm to Afenyo a ɔnkɔ court bio. Gye sɛ Afenyo kɔyɛ sit down. Eh, ɛdɛ ɛyɛ nwanwa. You see, nea ato wo ntumi no, sɛ ɛyɛ ade a wɔyɛ wɔn adwene sɛ wɔpɛ sɛ wɔbeli wo ntumi a, anka wɔhwehwɛɛ NPP foɔ a wɔdi mu, wahu, na anka wɔakɔ file bill ama wo ntumi. Kennedy Agyapong wɔ Ghana ha, yɛka asikafoɔ a, ɔno se ɔyɛ sikani. Ɔwɔ fie more than 100 wɔ Nkran ha. Nti woka bɔ mu a, anka ɛduru 50 million no, meboa. Ɛɛ, Bra Acheampong. Bra Acheampong hotel a ɛwɔ Kwawu sei, ɛyɛ hotel a ɛso anka ɔdi ɔdi ɛho document kɔ a, ɔbɛtumi akɔyɛ. Napo wɔ bi wɔ bepɔ so hɔ. Ɛ, Abiri bepɔ so, wasi nice house bi wɔ hɔ a ɛbɛtumi ayɛ. Amanfoɔ wɔ agyapadeɛ o, but asɛ wɔn nnye wo ntumi nni. Ɛna ma me, Ɛyɛ gyidie ɛne ɔho. na ma megye atum se fraud no a wɔka no, meyɛ agye atum sɛ wɔn nim sɛ ɔyɛ fraudster. Okay. Because Professor Ameyaw Kofi deɛ baayɛ no, Kennedy soaa document ɛkɔ court, meboa, ɛna ɔkɔ grantee no bail. Because wɔwɔ gyidie sɛ prof ɛnyɛ no fragadam. Ebia na prof deɛ no yɛ 2 million, wɔn fi sɛ esua. Sika bia, sika ketewa bi ani hɔ. Ayɛ sɛ nipa wɔ mu gyidie a wɔn de sika no bɛba. Justin Kodua se wɔn ntua nnɛ, ɛntua nkyena. Wɔyɛ lawyer ni o. Lawyer ni na ɛkasa Ba se. wonim se bail condition yɛ de too so a gye sɛ wo meet bail no. Kinigolas, wɔn se 50 million no yɛ outrageous. Me me di EOCO foɔ ho yaw. Remuacha na mepɛ deɛ ɔyɛ n'adwuma pa but saa bail condition wei deɛ wanyɛ adeɛ. Wabɔ Ghana fam. I am disappointed in him. Na mɛkyerɛ wo nea ntia. Wayomi sika no, na yɛse Wayomi adi Ghana sika 51 million. What does it? Ne bail a yɛde too no so yɛ 54 million. Million. Yes. 3 million extra. Saa na yɛ bail ɛteɛ. Nti sɛ wode ka 1,000 a ne yɛ ma wo bail a, ɛyɛ sɛ ɛyɛ 1,500 anaa 2,000. Wontumi sika no a wagye afi Cocoa Board saa contract no nko adeɛ no, ɛyɛ 45 million 199,525 26.96 cent million dollars no. Wo convert de ba cedi mu a, ɛnɛ dollar rate mafa no 10.13, mefa no 10.13, we are talking about 458 billion. Yes, that is the money we are talking about. Sika a yɛdi ama ayi Hallmark Civil Engineering sɛ ɔmfa ntwa kwan dadeɛ so Akɔntɔmmra road no, ɛyɛ this 45 million. Wo convert ba cedis mu a na wo use current rate, we are talking about 458 billion. Nea ɛtɔ so no ɛyɛ 71 million no koraa ɛsene bail bond no. Raymond, you can't disappoint us like that. You cannot let us down. 50 million in my mind ɛyɛ too small, ɛyɛ paltry ɛnso, because wontumi etumi adwane, wontumi can run, wontumi akɔda South Africa so wɔyare meboa so wontumi nyɛ obi a wokye na wo ma no bail a na condition no ɛyɛ 50 million. Ɛnyɛ 50 million. We are talking about a man who had expressed interest to buy Chelsea. Yes, ɔwɔ sika. $3.1 billion. a ɔsɛ ɔde kɔtɔ Chelsea. Check and see, that was around the same time a sika no aba. Si contract yɛ 2020 ɛna sika no in the 24 months. 24 months. Wɔn sɛ nti wei nya ade a si yɛn kana Ghanafoɔ nte aseɛ sɛ yɛama Wontumi bail. Ɔno na emeet ne bail condition. Ɛnyɛ nokorɛ sɛ ɔmo di no akɔ twim na yɛn mpɛ sɛ ebegya no. That is not the case. Wontumi has been granted bail. Sɛ momfa ayi biribi a ɛso 50 million, yɛn kasa fa 50 cash o. Oh yeah, yes. Biribi a ɛso 50 million. Million, yes. Mo sɛ mo ntumi nfa ma MPs a wɔn kɔɔ yi sɛ 88 yi, yɛn ka wɔn V8 ne mom ɛyɛ sɛn? Ɛboro. Nti sɛ na wɔn pɛ sɛ wɔn bail Wontumi a, anka wɔn kɔ na wɔn de wɔn V8 Obiara document aka ho aka kɔ. bom na mo de akɔ si hɔ sɛ mo ngye na mo ngye ne ma yɛ. Saa na ɛte. Na wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛyi no na wɔn yɛ korɔkorɔ de John sɛ ne yɛ Friday atra 2 na asan o. You got the document ne kɔ sisi a yɛbɛ verify wie na abɔ 12 obɛdam. Nti da no deɛ, yɛmfa nto etim sɛ Wontumi da mu akɔsi Sɛ Monday. wɔsi weekend deɛ, ɔmo nyɛ adwuma nti. Ɔda mu akɔsi Monday. Polisifoɔ tia ɔmo nhwehwɛ Ɔkyerɛ Baafi. Ɔkyerɛ Baafi. Yes. Koforidua. Ɔkyerɛ Baafi MP. MP, yeah. Waka no wɔ another station sɛ ɛbɔ 6 na ɔmo an release Wontumi, ɔde will disrupt Ghana. Ɔkyerɛ Baafi. Yeah, he said it. There's a video to that effect. Sɛ mo bɛ bɔ a, mɛtumi asɛne ama mo. Ɛfama You get it? Kelvin ɛ na. You see, this irresponsible ɔmo nyɛ ho adwuma ma ɛsisi a. irresponsible commentary should not be entertained, not by members of parliament. Ɛsɛ sɛ ɔmo hu mmara no. Wontumi lawyer and their peer could be si EOCO nyɛ bɔnni biara. See, and their could be one of the sensible human beings in the NPP party. Ɔsi EOCO nyɛ bɔnni biara. Nti no monkɔpɛ condition na mombɛ meet surety. No two people in NPP are willing to grant Wontumi surety. Serious. Ɛno na ɛsɛ sɛ Wontumi de to ne ho fo. Ɔmo ngye ne ndi. Gabi ɔkyerɛ daako nam hɔ, ɔntumi mbɛ gyina surety ma o. Na Akufo Addo bɛ gyina surety ma o na ayɛ dɛ. Do you get it? Nti no nea aba yi, nsɛm bebree wɔ toɔ. Amanfoɔ cars a na ɔmo twi fam. Oh, amanfoɔ cars a na ɔmo twi fam. Nsɛm wɔ no ho. No, ayɛ sɛ A wontumi nsɛm dɔɔso. FBI foɔ wɔ Ghana ha nnɛ. Wokɔ police station na wotwi Bentley. Sɛ Bentley koraa ɛtwi fam, ewura mu nam. Ɛyɛ Ayɛ sɛ, asɛm o. Ferrari ne nyinaa ɛsɛ fake life nkoa na amanfoɔ ti mu wɔ Ghana ha. Ɔmu wia abɛdi w'atɛm sɛ woammɔ bra. Wotwi amanfoɔ di. Waa, wo kurom fɔ Bosomntwe kwan woanyɛ Bosomntwe ɛhɔ na wofie. Wadi constituency chairman wɔ hɔ. Anka wode bɛyɛ obi a wode bɛyɛ wo kurom fɔ. Wontumi mfa nyɛ. Yɛ nua na ɛka. Yeah, wode no sɛ masɛne ama mo. Wode Wode ama bɛ ma Kelvin, ma okay, Kelvin. Wode bɛyɛ obi a ɛni kwan sɛ wode yɛ wo kurom fɔ. Enti wontumi deɛ, nea ato no ɛyɛ But ɔmo lesson. alert Mr Kelvin ma me why. Ɛyɛ lesson ma Ɔkyerɛ Baafi video no. Obi biara. Ɛyɛ nti Nicholas, nsɛm a ɔka wɔ mu. sɛ wonya sika a na woahwɛ fie. Wonya sika na wɔ abusuafoɔ a, boa abusua. Boa mo, ɛyɛ nokorɛ. Ma ɔmo so sɛ wɔn ɔmo nnuru wɔ level koraa, at least ma nipa no so na ɔno nso nya baabi nyina sɛnea ɛyɛ asɛm bɔ ɔkyena a ɔbɛtumi aka bi ama wo. Wontumi yɛ yi a ɔdi solid money yi a ɔwɔ sika kyɛ Ibrahim Mahama ne President Mahama put together yi, ɛna ɔboa n'akyiri ba, ɔboa ne nua panyin, ɛna ɔboa n'abusuani bi a ɔde ne sii yiye a Nicholas anka nea ato no yi, saa nipa no ɛna bɛkɔ ma ne bail. Mentwa wa no, ɛyɛ me hu sɛ nkyɛw sɛ yɛhu sɛ nkɔɔfo te kaa mu, VIP buses fi Ashanti Region, ayɛ sɛ Greater Accra. Ɔnyɛ wontumi nya sika, ɔnyɛ party, wontumi nyɛ birthday kura nfrɛ obi ma ne mmedi. Mmedi. Ɔyɛ chairman wɔ nti yɛhu sɛ cars fi Ashanti Region ama ama aba. Charles to aso ɛ. Mese ɔnyɛ bus ne fi. Na ɔba hwan na bɛdidi? Ɛhe fa no hwan na bɛma wɔn aduane adi? Ɛnkyɛ wɔn kyɛ maa no nso ayɛ sɛ akrafo yɛ. Wosi no ban ɛna bɛkyerɛ baabi a de wobɛkɔ o. Wontumi gyina hɔ nyɛ nipa papa bi obi dodoɔ no ataa no. Mm. Wonu sɛ ɔbɛdi chairman no wɔtete ne dodoɔ no nyinaa naa so Ashanti region. Mm-hmm. Eti wɔn mpa ɛbɔ naa sɛ no biribi sɛ ebesi ne Nyankopɔn adom. Mm. Watɔ nsupa gu so ama na esi. Nti wɔn mpa ɛbɔ naa sɛ akoa wei bɛtumi akɔ prison kakraka o. Na akoa wei de sɛ ɔntumi ankɔ prison bɛyɛ 20 years paa deɛ a ne ma ho sɛ John Dramani amamu aba yi deɛ wanyɛ adeɛ. Mm. Wɔ nneɛma yɛde asoa no tansa wodeɛ ntwa fa ngu nkɔka kɔta koraa 20 years ɛsɛ otumi nya. Mm. Charles yɛnkɔ mo ano nsi na. Exim Bank deɛ no wɔ hɔ. Mhm. Ɛɛ ntumi gye Exim Bank bosia sɛ ɔde kɔdɔ aburo ɛwɔ Bono. Saa sika no wandɔ aburo no. Wayɛ sɛ wandɔ aburo that is $20 million. Ɔhu nti amanfoɔ nam kuro wei mu no ɛyɛ fragadam. Adwenkɛseɛ. Adwenkɛseɛ format ɛna ɔmo de nam wakɔ gye Ghana man nyinaa 10 million sɛ wokɔdɔ wandɔ wammu aburo baako wagye 45 million wowie yɛ wɔ si yɛma wo kwan ne kɔtɔ Chelsea wowie a wagye yɛ nyinaa sika na wode bie radio stations across the country na wo TV. Car ni a no nti Raymond yɛ adeɛ ba mɛ saa bail condition wei on revise bail condition no. Nkyɛn kɔ bɛyɛ 100 million. 100 million sɛn mesi nipa ne de yɛ ka for five five 458 billion. Billion, okay. Nti woyɛ no 600 billion a. Abɛboa. Yɛ no bail condition no. Wayɛ sɛ saa na yɛ no woyɛ no wɔyɛ na wote so 50 million nti na ɔmo nso ɔmo ntua no ekɔ esua wayɛ sɛ esua sɛ ɔmo anya abere sɛ ɔmo pɛ Wontumi bail a ɔmo pɛ sɛ ɔmo gya Wontumi from anka ɔmo di akɔ na Afenyo nkwa betumi ama saa sika no. Afenyo half is worth more than 50 million. Afenyo no companies a wɔwɔ no transport business a wɔyɛ no estate a wɔwɔ wɔ ayi Winneba is worth than 50 million. But ɔnyɛ prepared ɔngye Wontumi ni they don't trust him ɔmo use no edidi nsɛmhunu nko a osi but ɛyɛ yɛpɛ nsesa na ɔmo yɛ other areas nti na mi mi bu afu sɛ special prosecutors ɛna eni kwan sɛ ɔna handle Ken Ofori-Atta case sɛ Raymond Archer Yoko a nka by all means nka ɔmo extradite ne de aba Ghana ha dada but Agyabin deɛ mi mi nyini ni what I say maka and I'm still saying it because May na nd Ken Ofori-Atta kyerɛ ɔbaa sɛ ɔbɛba May wa. Eti ti sɛ ɛsɛ ɔsi June yɛsi June second June nana na ma ti eti ɔtwi ɔtwi odi fi May kɔ June. Aka bɛ 3 days or 4 days me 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 wo bibi a me check no. Ɔde bɛkɔ December. Ɛwɔ ha. Na mo tira na ɔde kɔ akɔ obi wa bɔ. Ɔnti na ɛm sɛ Charles ka sɛ Agyabin yɛ mɛ. Ɛwɔ right hand person hɔ a ɔbɛkyew ɔyɛ sɛ ɔkyew a wakyew ɔma ɔbail condition a wontumi miti ɔyɛ sɛ na wodam wotwirim at least 3 days 4 days 5 days de wobɛdi wobɛdi wɔ ɛhɔnom wopie a ne yɛ ho you see. But minority fo ɔmo yɛ bias, ɔmo yɛ selective. Wonni gold a wonya asɛm a they won't come to your aid. Sɛ wonni obi a wowɔ gold ɛ wonya asɛm a ɔmo mmɛka bi ma wo. Adu Boahen nya case ni bi yɛde Adu Boahen twiri mu weeks mante sɛ minority fo ɛyɛ dede, mante sɛ ɔmo yɛ demonstration, Even mante Professor sɛ Abianko ɔmo Fokuya boycott Yanteri. parliament. Nti adan sɛ oni gold wei nso ni gold wei na ɛwɔ gold. Wei na ɛwɔ gold, third person. Yeah, ɔn na ebetumi atua ɔwi ɔbɛtumi ama ɔmo ɔbɛtumi asɔɔto ɔmo ɛnu ntia yɛnyɛ saa yɛnfa saa ntena ɔmo ɛyɛ na Wontumi ɛyɛ NPP adwuma ɔhu ɛna n'ano akɔpa ɛna waka nea yɛnka wayɛ nea anyamera sɛ na yɛkura ne mu a party bɛtumi asɔre aka so na ɔyɛ party adwuma dabi o. Hallmark Civil Engineering Company ɛyɛ private entity ɛna akɔgye ne contract ɛna wanyɛ contract no ɛna aban ni nanya asa wɔnyɛ NPP asɛm wɔnyɛ minority caucus asɛm na san sɛ minority caucus mu ni adwuma yɛ wɔ parliament nti ɛna ato ɔmo wei ohun sɛ ɛsɛ bɔnsam pɛ adwuma ma nsa a Ɔnyɛ ɛnyɛ adwuma. Ɛnyɛ adwuma. That is because they are not doing anything in the house. Nti wɔn bɛtumi ayɛ so let's go let people see us yɛ wɔ hɔ bi nti yɛbɛyɛ nea ɛnsii da yɛbɛyɛ kɔtena fam. Wɔn yɛ na nkɔmɔ worɔ wɔn ntaade na wɔn deda gata mu a na mbɛfi sɛ wɔn ayɛ biribi. Wotra kota so wonyɛ hwee. Wotra kota so na wowie na wo V8 abɛfa wo akɔ fie. You've not done anything. Nothing have you done. It's a waste of everybody's time and that is it. Think sɛ Yoko must stand their grounds until wɔ meet bill no time a wɔn kɔ court na wɔn sɛ wɔn kɔ court na mo mo ani abere anka nnura na ɛsɛ mo kɔ court o mm. anka nnura na ɛsɛ wokɔ court kɔ vari wokɔ court ɛnɛ wobɛwie na court apɔn court pɔn nso a yɛ dam saa te wontumi deɛ gye sɛ Monday. Mm, saa na me me. Mm. Me hu no sɛ. Monday no nso ɔmo anya no ntɛm a ɔmo anya no ntɛm a ɛbɛkɔ Tuesday. Mm. Mate sɛ Raymond bɛtu kwan. Mm. So otu kwan. Akwantu na Raymond tu na ehia. Raymond akwantu otu na ohia nti ontu kwan. So dwuma nipa bi na Raymond kɔ di ama ɔman Ghana nti Raymond acha wa akwantu otu bɛkɔ. Ɔmo gya Raymond na otu kwan asɛm bɛsi asɛm bɛsi. Mo Ehia paa. Asikafo mmerɛ mu. Asikafo mmerɛ mu. But next time opie na ɔba a ne sika a wanya no ɔmmoa n'abusuafoɔ. Ɛ ɔnsɔ mu dwa. Ashanti regional. Ɔrezi wɔn a ɛnyɛ Ashanti sɛ ɔrezi n'abusua anka wesi ye hwɛ anka wesi ye ɛyɛ abusuasɛm. Ɛ nka n'abusuani a wa building no na ɛbɛba na wafa ase bi na ɔbɛba na wabɛgyina mu. ama wo guarantee na ɔkɔ but wa build obiara ɛsɛ obiara nhwɛ wo wo na woyɛ wo governor mm. eh governor na ne ho akye no no ɛna NPP foɔ mmerɛ o eh ah, president bi African president bi yɛ saa de no bi ɛyɛ Gabon Gabon president Ali Bongo Ali Bongo Bongo odi nsɛnhu a ne ho kye ne ho ɔyɛ ɔyɛ video so Africa must rise. Odum light o na ɔde sisa ayi no. Ɔsɛ obi amra. Ɛno bi na wontumi yɛ no. Ɛna yɛaka mi ahyɛ dan mu. Ɛno bi na wontumi yɛ no. NPP foɔ nyinaa sɔre o. Ɛna mo nti na NDC foɔ yɛ mi saa mo nti na. Dɛn na wayɛ nti a NDC foɔ yɛ wo saa? Yɛsi wagye contract a ɛyɛ polling station foɔ dea. Wagye 20%. Wagyegye ne nyinaa adi. Ɛsɛ yɛde sika brɛ mo sika Ashanti region. According to Kwesi Nti. Eh, according to Kwesi Nti, former Fomina chairman, ɔmo mm. di dollar na agye NPP fo mpanyinfoɔ yere no mo yɛ Kumasi. Mm. Wante. Mate. Ɔse ɔmo ɔne ne mmeranteɛ nketenkete na dollar na ɔmo de tɔ amanfoɔ yere no mo. Kwesi Nti na ɛka yɛ ɔboa me boa. Ɔkyɛ Kwesi Nti ɔne ɔmo nenam. Yeah, ɔno na ɛdi wo ntoma ɔno na na me mini bi. Kwesi Nti nti ɔyɛ NPP ne ma pɔ ne. Ɛno nti na amanfoɔ ɛmfi Ashanti region ɛmma te sɛ nea wopɛ no. Na wagye wo yere a wobɛba. Ɔmma. Ɔde dɔla atɔ wo. Mmra mmɛyɛ dɛn. Dabi ɔyɛ sɛ nti wontumi deɛ ɛyɛ lesson sɛ ɔkyena bi ɔtumi meet bail condition na ɔpue a. Yɛma no adwuma a, ɔgye aban sika a. Ɔmiti bail condition na opia ne kɛse ɔkɔ. Sɛ wɔnwie yɛ. Afei na ɔbɛkɔ kɔɔto akɔ main prison. Nti adeɛ no asɛm bɛ na ɔka no. Afei na ɔbɛkɔ the main one. Ɛna meka sɛ ɔde to ne ho fo. Afotuo na meto no. Gye sɛ owu kɔba. Sɛ ɔtumi ba at least next time wokɔgye $45 million sɛ wode bɛtwa kwan a, ɛsɛ sɛ womia w'ani na twa kwan no. Wotwa wie na wodi sika no a, mfa obiara ho. Wate ase? Na next time wogye sɛ wokɔdɔ a, fa kɔdɔ. Na saa $1 million kini gola wo na wonya wo tai saa $10 million yɛ ma $1 million fa kɔdɔ anka wo nɔɛ. Mɛdɔ dedadedadeda. Kini gola. Ebewu obewu. Obewu. Onya sika kɛse sɛ obewu. Owu $1 million. Bibini deɛ ɔmo sika kɛse obewu. Ɛyi saa. Akojo. Na wɔn bibini ama no kɔntra wɔn sɛ ɛyi Kumasi kɔ nsɛm kɔ yi. Wodi ma bibini bi a obewu ontumi nyɛ adwuma no. Estimate no obroni yɛ ma no kura sika no. Ohun a de bɛ ti obewu. Mm. Tí wɔn sɛ bibifo cocoa rolls ada normal rolls ní ɛde ama nketewa nketewa ɛno ní ɛde ma bibini. Na major rolls wɔn sɛ mo di kofi job wɔn kofi job a ɔda highway kakraka so yɛ da. Ah ti sɛ kasuwa kwan. Wɔn kofi job bi wɔ so da kofi job kɔ bɛ wu. Sɔm de ama China fo. Wontumi nfa ma bibini. Bibini kra mpa deɛ kɛseɛ saa. But wode contract no ma obroni a, bibini bɛtumi alidi ayɛ project no kama kama. Ɛndeɛ, nyɛ ɔno yɛde ma deɛ nha no. Ba wode ma no pɛ bi. Yɛma $1 million sisi a, adwuma wagyae. Ofie, wo nneɛma bɛyɛ saa na wafa ho no awu. Nti bibini da bi abɛma no normal money. Wodome me anaa? Menome o. Deɛ na, wei deɛ sɛ no nome. Wɔn sɛ, wode ahwɛ, ɔmo a ɔmo host program no koraa, NDC ba pa, wɔn sɛ dodoɔ no anhyɛ da mma adwuma. Wode hwɛ other stations no, ɔba Monday ɔsɛ mɛba next week mɛba, ba ɔmo opo na ɔmo ba sɛsɛ kakra ba no bɔtɔm, ɔmo ani so biri ɔmo adwuma mpo, ɔmo nhyɛ da mpo nkɔ adwuma. Bibi ni deɛ mɛma no ade kɛseɛ o, nkakra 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 nkakra, ɛnde ɔbɛyɛ adwuma no, woma no kɛseɛ boro so a ɔbɛyɛ kɔwu kwa. Ɛɛ wode hwɛ mo adwuma mu mpo dodoɔ na wosɛ ɔmo nhyɛ da mma papa saa na other places deɛ bibi ni deɛ ɔhia ade kɛseɛ o. Kojo, wopɛ w'asɛm aka. O dabi nyɛ m'asɛm mepɛ ka. Okay, sɛ ɔbɛfa yɛnkɔ. ɔbɛfa takoradi kwan na Akufo-Addo mu tu tokuro no na ade ama Kofi Job obe kɔkɔ wu wɔ kwan no so abena na nwanwa. Kasua ɔyɛ. Wɔn sa MPs ɔmo ayɛ demonstration yi. Okay. Okay, mɛpɛ sɛ yɛbɛtie voice no. Okay, okay, aha. Tentreho hyɛ obi ato. Tentreho hyɛ obiara. Nti mepakyɛw wei NIB gate kɛseɛ anim na ɔmo gyina no. Wei yɛfrɛ no Boama. Ɔno nso wei na ɛyɛ Afia. Sɛsɛ Afia new wei wei na ɔbɛyi Kudwo fii hɔ ntiatia no. Aha. Hwɛ ayi ɔkyere bɛɛ fi na ɛwɔ ɔkyere bɛɛ fi na ɛwɔ n'akyi no. Okay. Ɔkyere bɛɛ fi na ɛyɛ wei Kofoɔ Dua ayi. New Dwame. Ɛnkyɛn Kofoɔ Dua fi. New Dwame. Kofoɔ Dua Bandam no. Okay, mo ma yɛntie voices no kakra yɛntie nsɛm a na ɔmo ka. Sound eh, momma yɛntie ma ɛkɔ so. So sound ni wa na yɛnkɔ yɛn anim. Enti ɛyi saa na ɛkyɛ wei na ɛyɛ ɛfi o. Ɛyi ɛ ɛ Magate ɛfiafo ato aba ama wo. Wɔn mo ɔyɛ. No, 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 And get all this confusion if you are not careful, like you saw happening over there. Then the next time you realize there will be some um, breaks or confusion in the area. We want to avoid, we are talking to them to be very calm in this regard. And so we expect that very soon the Vice President will join us and then we will complete the process. Mm. Thank you very much for speaking to us. So uh, we've been speaking to some members of parliament, uh, some party stalwarts, uh, leadership of the party, both in the region and national, and they've been sharing their uh, perspective on this whole issue. So the, the confusion still continues. We see the agitation still continue. Now we want to see the signs at the gate. We see no entry for commercial and unauthorized vehicles. And then again, we see uh, photography or filming strictly prohibited. Uh, all the, the gate is so tall. about 20 to 30 meters tall and uh, to that effect you can't really see uh, beyond this point there is no way until the gate is opened you may not be able to get what is happening in there the former uh, youth and sports minister uh, honorable Yusuf is here to uh, he looks so collected he looks so calm as if there is nothing at stake really but we all know the cause you are fighting for the release of the Ashanti Regional Chairman. Uh, over the period he's been detained uh, till this time, in your view, what do you think is happening? It's totally unacceptable. Uh, we all know that this country is ruled by laws. And once the person, even if you have committed any crime against the state, there are uh, procedures and rules that you have to take the person through the uh, the bail condition given to him is so high that nobody can meet such bail condition. But we are here because the flag bearer of the NPP, the 2024 flag bearer, His Excellency Dr. Mahmoud Bawumia, the former vice president, is coming to pay him a visit, and we are here to support him, to go and pay him a visit, and also to see him and to reassure him that the whole party is behind him and will make sure that the government follow due process in making sure that they get him released on bail so that whatever charges that they have against him, they can charge him. But to keep him here more than 20, 48 hours is totally unacceptable. It's not done anywhere in the world. It's not done anywhere in the world. Uh, uh, maybe we've had enough conversation on this whole thing, but to veer a bit into sports, just uh, Please, for, we are not uh, here. oh yeah, no, I know. I mean, this is a conversation I'm for the not two of here- us I'm alone. not here to Just talk for the about two of sports. us I'm alone. not speaking anything about sports. I've done enough of sports already. Now I'm a member of parliament for the people of Yagaba Kubor constituency. Let me concentrate on that. Oh, okay. Thank you. Thank you very much for speaking to us. So that is. Eti ɛma ɛyɛ NIB ɛɛ anim na meka sɛ. yi eh, parliamentarians no bi ɛkɔgu a yɛte ɔmo nka NDC supporters no bi ɔmo kasa no ɛm sɛ yɛde bɛsi na mm, eh, NPP foɔ Oh, oh, former sport, oh, former sports minister. Yɛn nkɔ galamsey. Former sports minister. O jẹ ne ho pɛ nwanwa. Wo wo case wo wo ayi ayi health ayi fɔ. National service service fɔ no. Wo ka ho ya prepare wo case wɔ hɔ. West African Games ɛyɛ yi. All African Games ɛyɛ yi. Yasa prepare wo docket. Wo wo n tẹ fie. Wo bɛ yam yɛ de wɔ kɔntɛm. What is it? Mustapha. Oh, national service case. Ọ̀sán wọ́n African Games. Wọ́n wọ́n yẹ adeɛ mpo na bi yɛ 25 30 years in in cells prison. Mustapha yɛ dɛ kò fie. Ohun onim ɔbɔmɔbɔ sɛ wakyɛ kura wabɛgyina hɔnom saa abɛkeka bi hwɛ masa nkurɔfoɔ wɔ case o ti deɛ meka ne sɛ mo mpɛ baabi na mo ntena. Yeah bro. Apia stadium ne n'apamfo etie wɔ Kumasi. Apia stadium yɛ kyiakyia mo paa. Yɛ yɛ kyiakyia mo paa. Kakyɛ apia sɛ kakyɛ apia sɛ efrɛ na yɛ awon fa. Mo nya sɛ sibɔnbɔni sibɔnbɔni yɛ nyinaa na efi Kenya ase. Na ɔno pɛ dadaada afei na ɔkɔ Germany baako aba nti kyɛ sɛ no ano no. Agree the video. Apia fɛ wa fa. Ɛne nyinaa na efi Kenya ase number one. Yɛ fɛ wa fa wae. Yo. Yo odifoɔ wei ne ɛyɛ nsɛm a aba abɛtɔ yɛ pono so mekae wo sɛ sɛ wonya subscribe to channel yi deɛ a bɔ mmɔden ara sɛ wobɛ subscribe na wa like video no give us a thumbs up thumbs up na afei hyɛ ma wɔ foforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana man mu a wo so wobɛtumi akyerɛ w'adwene afa ɛyɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu mobɛte menka bi in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.